sunsumu wiase de na Mahama Sandboard ne yasisi saa Mahama Sandboard ene ne yasisi saa wo sunsumu wiase abra ansa na ye ba beto aba no enti no manhu the other party leader bi se bi a wono na nyame appoint na manhu sa ho kire bi ana so obetena so a we bi beba da ye won krofo bi a nye nyame na akasa akire mo ana omuhu we bom hye na wo sha ye esi asem so ana di nyame beka bi aso no saa na tie empa ho nti se wo ye difo na nyame ka asem kire wa na ese di obeka bi ano ese timi ebam me de me niam bi a osunsun me nyame ka asem kire me a de wa kan saa na bebam ena me de ana se me bompaye abra na ye mampanyini na dodanto wo ho se me no me hyenkom se na yaka ba ko ahyefom na ba ko apija na apija na aba na mu beye den pa asofo obi ani otimi kan saa obi antima kan saa aba na mu beye den nyame nam so kire se aba na mu beye den pa ena eba mu saa die nyame be na me so aka no eye den ebebem eno no se me bompaye se di nyame aye but there is nothing like say uye bibi sunsun mu bia Abusia Mensaka Prophet Nana Alex Akwesi ewo menchen ha me no eba betwetwe enkomo na se ye be kai prophet ya be 3 months ago na too much here ye no etwetwe enkomo ma ode enkom hye ebeto from kire se wo hu se man peni dada John Dramani Mahama ene oye president elect no abana ye be kwakoto no ono na ebedi mu nkunim wo kanade ye ne kire se ohun se ye de mob ahye papa ne nsem a wode mob from na mob na ebe mu ne se ne oka asem no na afei akwakoda ne asem sere a na kame ese dodo no kwa twetwe no major sa link no wo video ya se ne ebe ye na betimi akwakobo so na wahwe no hu se ne enkomhye no ekọ no sabria me no oka se de se ye mob o se ye asresem o se ye enkomhye o enkomhye no abam se ne wokan pepepa me no oka se JDM na ene waba president elect ehu behia se ebe so abopri no ne na twetwe nkomo ne ebisa ne se enkomhye no kra enye ono nko na hye dodo na hye kan no eye den na etimi abam se ne ono kan no ene tika no ho ne ma prophet akwaba passion mo akwaba me josu no papa bibia boko Kristo no ye de nyame ase yen hyase na menka se me ma otiri nko ana se moni adwuma that's okay enkomhye no papa abam say na wo hu ne fae rather near than I say and the other case nyame no kwarafo because can be the obekano and no one bebum sa entino yeah o kan ya you win so na se bebum sa because previously the okikanyina ya onam so kan meka about nyina de nyina bam sa entino sana tie na ese isu ebam sa papa e wo se ebam na abam enkomhye no onimi bedi adanse se enye wo nko na wo hye Ghana ha ni asofo no mo keka mo yie pa ebe hye koma ye mampeni abede chi Dr. Muhammad Bawumia ena bi nso mo a mo hye de koma JDM MPP fo enkomhye no amam ususu se eye hu na wo manhu ne yie so mo hu ye so a wo mante enkomhye na se so mo te ase so e bia wo manhu ne ka enu nti na amam na na one say it depended individual. Last time na ye be before ansa na ye be shenkom no ankom share ye kan ho asem na ye kan bi oba bi say obi wo ho a ebia wa hu ni yi ma ye de Bible mu asem bi kura didi nkomo First Samuel ba die no free ho a ye won krofo bi a nye nyame na akasa akire mo ana omu hu we
ebi kura atwɛn sɛ yɛnom a wo mu nim yɛ yɛngye din yɛnyɛ popra dada no si yɛbɛka obi a memfa sɛ media bi a sɛbe bi a any great platform bi nkyɛ da nyɛ radio bi a ɛso pa nti nkurɔfoɔ nyinaa nim so dada na bi no ɛhwɛ adeɛ no firi hɔ a na ɔmo tapo na ɔmo agyina so koraa de aka ɔmo n'asɛm because yɛwɔ nkurɔfoɔ bi a ɔmo yɛ popres dada ɔmo agyegye din ne adeɛ nim special nkurɔfoɔ bi wɔ other platforms bi a ɛwɔ high nti ɔmo tumi fa phone koraa frɛ ɔmo na ɔmo aka ɔmo nsɛm ɛwɔ so dada as if sɛ nso bi a na nyame nka ahwɛ nkyerɛ ɔmo because yɛ a metaa ka sɛ yɛ nkɔmhyɛ na wɔhyɛ a ɛyɛ esi asɛm so ɛna deɛ nyame bɛka biara so no saa na teɛ mpa ho nti sɛ woyɛ difoɔ na nyame ka asɛm kyerɛ wo a na ɛyɛ sɛ deɛ ɔbɛka biara no ɛyɛ sɛ tumi ɛba mu papa mo so a mo hyɛ nkɔm de ma NDC no wodi adanse sɛ ɛnyɛ wo nko a ɛna wo hyɛ nkɔm nipa baako a wodi ɔbɛhyɛ nkɔm de ma NDC a ne deɛ ne bɛgye hee ɛne revenue so bɛmpa wɔkyerɛ sɛ ɔyɛ nneɛma bi sunsun mu ɛna ɛma papa no etimi edi nkunim wo ne wɔn a ɛhyɛ nkɔm de ma NDC foɔ no mɛka ne sɛ mukita spirit baako ana ɛyɛ matra makɔ ebi ɛna mo tratra yɛ ne to mu ma mo me deɛ me nneɛma bi a osunsun me nyame ka asɛm kyerɛ me a deɛ waka no saa na bɛbɛ mu ɛna me deɛ ana sɛ mɛbɔ mpaeɛ nti nneɛma sunsun bi anka ho ɛna me nka sɛ ebi a me ni obi spirit yɛ baako ana bibi saa ɛna yɛni matrama ka obi nti na meka sɛ ɛyɛ nkɔmhyɛ a ɛsɛsi asɛm so nti yɛwɔ no mo a wɔn keka no saa kɛkɛ wɔn tumi nam sɛ ebi kura hwɛ ebi hwɛ yɛn adiifoɔ no bi a yɛn hyɛ da nim wɔn deɛ nanso wɔn aka bi ama aba mu pɛn nti wɔn tumi kɔhwɛ wɔ ebi a so wɔn n'abɛka ɛwɔ media bi na wɔn no agyina so de aka wɔn asɛm because mingyi ni sɛ anaasɛ woyɛ nneɛma bi sunsun mu ansa. Enye we nko ne the first time a nyame aye abra na yɛma mpanyini yɛ fɛnse nana do danko wo ho no sɛ me no mehya yaka baako ahyɛ fam na baako apagya na nana apagya na aba ne mu bɛyɛ den pa asɔfo obi ani otimi ka saa wada se ebi kura so omu anhu ne yie later omu yɛ nam so omu yi saa omu ayi ne firi hɔ so omu anhu ne yie wada se obi antima ka sa aba ne mu bɛyɛ den nyame nam so kyerɛ sɛ aba ne mu bɛyɛ den pa ɛna ɛba mu saa man ka sɛ man kɔyɛ bibia nyankom timi minim sɛ aside sɛ wobɛbɔ paye na bibi ndie nyame aka bɛba mu nyankom adeɛ bi ana sɛ wobɛyɛ bibi sunsum na aba me de minim saa de no na sɛ nkomhye no wo hyɛ wo de na sunsum akwakyerɛ bi anka ho me ka nti me nyɛ bibi sunsum ba de nyame bɛka bia saa ne ba 2016 so me hyɛ bi ɛna na no meka sɛ nyɛ na nkwafiri atames time na nyame yɛ atames de no man fa out 2016 me de ba kasapa fm ɛna 2020 me de ba adom any kingdom tv and kingdom fm ɛna 2024 yɛ de aba ha nti yɛ de ba ha de nyame kan no saa na ɛsɛ bam nti asɔfo na aka no so mu anhyɛ nkom kora de me ma ba bɛka no a nyame nam saa da bɛbam wo da sɛ wo yɛ nyankoma de unsa last dinam ka sɛ ɛyɛ mpaibo wo hia mpaibo papa afe yenhwe niema a wo nkomhye no nti kra yesan abɔpin wo ne sɛ wo nkomhye no bɛtɔ monten so no na akwakoye asemsere esa moba odi ba mu nti papa na bedi nkunim awie waba bɛyɛ ɔmampani mob na wo kan sɛ wo hu sɛ ama ne mob no asekyerɛ ne sɛ sunsumu wiase no mob na meka ya no de nyame yi kyerɛ me ɛna meka ho asɛm ɛna meka sɛ nyame ka bibia kyerɛ wa sometimes we use nneɛma bi de kyerɛ nneɛma bi ma we understanding nti kura ya na yɛ ka bibi sɛ tokens and symbols nti no last time meka sɛ mob no kyerɛ sɛ wɔbɛsom ne man em sɛ na wo ka kura sɛ ne yɛ sɛ wɔbɛklɛklɛ because we grow understanding be is the same or babe clear because obi anim say physically no ye the mob ya
pepa de fi e ma ade no be ye fine sa na tie nti no se nyame de mob e ma me sign se asomasi afa aba no na sei na o be ye nti o de mob no ma me sign mob ni gina ho se o ba be som ne man nti o som no gina ho ma niema bebre o som no gina ho ma se de wo kan ya se be se metimi di bibi ay example se bi a wo fie kura na wo Yesu kan asɛm bi wɔ Bible mu wɔne n'asuafo no wɔka kyerɛ wɔn sɛ wɔn mu wɔ hɔ yi wɔn na som wɔn wɔde aseɛ wɔn na yɛ kino wɔyɛ savior wɔyɛ all wɔde aseɛ over all but wɔ se me ne mu wɔ hɔ yi me na me som mo ampa so wɔn na ɛsom wɔn so wɔde aseɛ nti no ɛsom no gyina hɔ ma nneɛma pii ɛsom no ejina ho ma se wo ya ade yi so adase wo ya ade yi wo pe enema enkoso wo push enema forward esom no ejina ho ma enema bebre emu bai because wo ne obi ofie na se be or your servant kra na wo som a you can imagine wo hia nsu eso okofa brew wo hia wo ya nti wo da sa servant no you may lack a lot of things but servant no no wo som wa ade a wo hia bia na won setimi ye dey eka because wo som wo so ada se nti wo som no gina ho ma ade a edi mu pa nti ye som sa na mob no na me pese na se che ne se oba be som ne man sa ama cricket teams nyina niema nya yi nyina se de wo te se de wo kan ya na wo te se de mob kra wo te ase no ne ye declare niema no sa na tie papa sa wo ka se ye declare niema nti wo ba be declare niema wo ba be som a ma me ni kan bi sa se niema ben na wo ba be declare se eno an ye gusu a ye ka sa esom no ho asem nya te se wo clear bibia gu actually ba ya ade yi enti na wo ka se mob na nka se gina ho se ya ade yi because the mob pepa ade enya ma be ye fine sasa enti mob na nka se gina ho ma datin enti na ye me ka se wo be som ne man mob no ye sim wanyame e de ma me mahu se wo be som ne man se de ya wo be nyanti ase ka se osom a se ne wo di ebia wo ti fie na wo pe obi amana baba som de ye mfa to ho no se me na meti me fie e na makofa obi abeka no ho fie ho se nipa no emesom me a me hwehwe nipa bi afiri nipa no se ne o ma mfa to ho se me hie nsi o so kofa bre me me hie bibi na me so na wo so woko bibi a wo se ebeba me ho ahenhan me wo fie ho no e wo se nipa na wo ba besom me no eye ma me aba me ho ahenhan me ye hwe amanyofo som a ya na wo mo kana esom no ba wo ma no abra wo mo de pa ya aba so wo munya aba ni wie no ba bidi so a na esom no akako ye se ye mom na fe ye betwa ye ho ba be som wo mu a se ne mbe hye ye bo no enti sa enti we na wo ka se papa no esa se okra mo obo ne wuhu ye ni muti no e kire osom a wo ba be som ye no e ya manyosom e na wo ba anase e ye som kan e na wo ba be som ye won se ade a nyame aka ho asem de anade nyame aka no eno ho na se eno so na ye bezi sese enti once nyame aka no de no ne ye behwe anim so atase won start na dwuma ye afi no wo ba be hye na dwuma ase so atase ye nya mfani nsi so kra enti afi na ye be enti ye nyina be look forward ne ahwe so atase suma wo de ba because de nyame aka no na ye nyina ye husom kra de nyame a kire no so no ne sum no nye amanyofo sum na ya no mo kade dadan ye ni bia say nyame aka ho asem de na ntesa enkoye sa yes ye hwe after say ye mampani ebedi ade yi wie ya kame ye se kasa abekire enkomhye foforo bi abekire ebi so nkwa enkomhye da hodeda se nanka nyame de wo pese o man nka ye mampani abedi chi Dr. Muhammad Bawumia na emedi so nanso asa Bible mu de ni so o man na kuma denti esan se o man Ghana ye se ye pe Muhammad nti na nyame ma akwan ma Muhammad bedi so nti dina wa ba bedi so no no nkyere se e de ahoto bi bre Ghana na emum no emu ba ba ye den ama ya fi MPP aban na ya tu negunu sa enkomhye ni nsemi se wote a wa nyame difo nyame de edi ye fa so bai sai na ya na ojinefa me de mentan tie mpo asofo no ne whatsoever
Okay. Baby, I may mention, excuse me to say, light granny ho. I mean, near Bofon Kwane, a war round. Okay. I will soon sumo. Enti soon sumo, we are said. Now, Mahama Sambod near Sisa. Mahama Sambod, and near Sisa or soon sumo, we are said. Abra and Sunday Babe to Abano. Enti no, Manhu, the other party leader be. Okay. Sebi a wono na nyame apon na manhu sa ahokyere bi anaso obetena so a we bi beba Okay. de mi hu ye na very simple enti se nyame accept you obi dia nyame accept you bi na wa hye ne so o medi ya so dia na kire se ya asempa ya asempa enti ye be kase ye ni nyina mu ye hwese de nyame na o ponti nipa no the ordinam na so beba. Okay. Afe yenhwe the way forward for president elect JDM. Okay. Se wa ba be mampeni na time no aka no 4 years pe. Okay. Ya wo ba bedi. Ususu se ebi mu kire se essence se tumi no kese na kwakodi MP NDC afa. It say ko yehwe parliamentarians na dodo na na NDC afa seat ni nyina IPP for den yakakra bi na wo enu ti se bibi kura ni na se IPP for no empene so a omu ni say because majority no will definitely carry the vote. It's no ebi mo kire se ye mampani betimi ayusu sa power no na what they are done constitution no to his favor. Say na be ya 4 years na aka ye nim se aka na oba be die na just well ye be hwe nyame nyan kasa mfa ho but anything can happen. Say nyame in future na nyame kasafa bibia ho a I believe so be obeshase lead no nyame betimi din sembia bafa bibia ho ti say bibia cost like that ye betimi aba be kan ho asem ti ba for now there bibia sa see ndi ye be ka say speculation said the encrofo sisi we sisi because nipa mu nyam etena so ti si there na crofo a lot of say to say nti e no na de ya keka nti so obeba betena so na ibejaya ade na ma ono ankasa said the obesi awuru nafa papa wo ka say kwa bo so say onyam betena so ye nti ne yakeka kyen na ya keka na ye mampeni de elect president elect e de nsembia to dwa all to sade frɛ UN say wo mumra ebe boa ne fi say wo kun na wo ba be kun no eye den bibiaga na aduru no ohia say amansan dwa so no omo de omo support ba beta na chi omo be kɔ ne moa na wetimi de abu Ghana ene bi mo ka say ye kukuru mpo ne ebe so a wo ba no hu say enye na wo ye campaign say ye mfa mam na be ye ne yie it's afi wo tukura nya enka akonwa no wo tie mu sufra mansan dwa so say omo me kɔ wo moa we ni ye sign a bi mo e kire say we kura kire say amamuo no ontimi mu oba be say Ghana no kra o menjin tum sa na medical kan say niema brina ya keka we nipa nsem keka what you say nti no until say wa betena so no wa hyase ruli eni be hu say de niema be si akọ ba sisi a wonti metena so a won ruli ne de yentimi nka say ebi ade nkrofo ka no etisa na say entisa ena nyame nka bibia say de meka na emfa bibia sa ho enti no yentimi gi bibia ntum because de nyame be ka na e nokre ti say no de obi antimi nka say ya na say because sebe wudi nipa ne bibiri no ka say chi a nipa bia wo ne elo what you say wa hwa na okra wa ko ka asema ni kwa say oka enti wo metena so de beja bibia ma no ankasa no abetena so ne ahwese de nyambe ba na adwen ene nyansa ono ade be wuruli ene mwa afre awurade ho na eba enti mfiri nipa ho na yahwe mwa nyame ankasa de beboa no a obetumi de awuru Ghana de enti a wo appointee no enti sa na che papa afa yenhwe amnyeko NPP omunkugu a wo mu di ususu se apart from se nyame anyi ankyerɛ se omo bedi nkunimu no ugidi se edien na wo mu ye ya etosi ma wo mu e wo mafomu a Ghana fo asesa aba no e de amandisi
enya Ghana for no na yɛbɛka sɛ bi a nyame ne si hene nti nyame ne choose ye decide say we mra this time around na oyi no ba sa because na enwanwa obi akora nim sɛ ebetima happy sa sɛ bi NDC bɛba power na bi ete sa adi nyame penini nti na nyame de nam ne nkoa so ɔno ma ye de free Radia no omuni nyame wo contact actually because almost 37 no Radi nye bibi ajo de wadanadi actually na difo ansa so adase de difo no nye ba ko pe difo ndo na wo se de nyame fa ne obi akasa so adase nti se nyame nya kan no waka nti wo hwese de nyame kan no a no wo baaye no a na enwanwa nti na MPP for no kura nim ni sa se nka be happy sa but mama shocking. Okay. So that's it. And nyame so oya ade a nipa ntimi nye ho. Okay. Sanity. Okay. Papa, mampeni da John Dramani Mahama waba pen. E na wasan aba. Yeah. Sene wo ka se nyame na echusu no. Yes. Wo hye nkom efa no ho abam amanaba. Se ye ka se tunefo because waba pen. Emma Ghana photo abetia na mane kofi e na wasan aba eti se u ka bibia kire no se ne ba wa ban e de na wo hwe kwan e de na wonye e de na ma wonye e ne ma be na oya e beboa na mamu na tiawa fatunifo na me gidi se first time na wo ba ye no na woni nipa ni nya nkutahudie no na Ghana fo nya nkutahudie no wono a wasuade hunu bebre ahu de amanfo pe ene de omum pe ene de oye ya na nkrofo ani nje ho ene de wanya ne no so nkrofo ka ho asem madika aka say nipa bia wono elo but this time around no say wotimi ede nani tufo na woye niema based on nyamesuru. Okay. So that's here. Based on nyamesuru. Said the year nyamesu beboa no. Na wobetima ye de I believe say ebema omanfo akoma atom yem. Okay. Nti no kakra meka no because wono ankasa no waba first time. Nti wono a learn certain things bi a Ghana for na ampa e man niema bi call wrong tia no. Okay. And wasan ba right. Nti me can say wono a wonimi enough. Wo hu bi pen. No wa ye bi su pen. Nti I believe say this time around wa koye homeworks bi ne nema bi. Okay. Nti me ka say wo ba na se wonim di oba be. Nti kakra betima ka no. Papa we de ye da say ebopunu na je ben etwetwe nkomo. Ye kwei udin o number ne wachira kwan bia no bi pewa. O mi di de said ye kind no odifo Alex Nana Kwesi prophet Alex Nana Kwesi and will be pese or contact me my number is 0243 42 okay 13 51 0243 42 13 51 and I say 0575 10 20 16 okay 0575 10 20 16 Abusia prophet Alex Nana Akwesi ena yene no ekwetwe enkomo no yeso fani ya oda asafo ne dindi heaven in control sene ye meka no ahyase ne se ye de ne link na obehye enkom kire se mampani ye enne wadi akonwa no ono na nyame ayi no ebeto ho eno ntia na waboso no akwa kwhwe link no hu se ne enkom hwe no esifa no afei ne osusa mampani no abai wonye a ebeboa na mamu no so wode ne nyina atudwa mesrew se obeja wo comment e wo video yi ase na afei wamia subscribe button no so eya afa bell ne kan wo ye ne sa upload bi aba won sa betimi aka all the social media handles no so ko wa eye too much gh eya kai se obe like na wa share wo ho so e de amami edin ye ba ko pe eye dark gold mackerel.